esiwano ne simano a eno no onua do obakufo didi me akurum nye de so odi ne ho hia nyina da ebe soade agu de niema ne so de ose adabraka nya de a obedi sa adwuma no enti watete so mfaso no ketua bi na beba ne ho a nani so ompeso oben sa kokohwedi obutu kosu enya ne dia so kakra bi no eba ne no na ne dia enti agya frempon atete ne niema ne so provision no cosmetics no edian yo ehwo a ne to ye niema na won to ne ho no koto ne he ehwo a ene to ye niema enti adawroma nso abie provision bobodwa bie wahu ketua bi di atare kwan no ho ena apese okofa niema begumu a ode ketua bi ne beto so na won so nsa akwa no a eya na do ani akire agya frempon ho adwuma wura no semanhia eno ni din ankrofo ede abeka ho na nsan enti anyina afie ni nkire semanhia frempon adwuma wura enterprise ho na wo mo ayen watete ne niema ne so ni awo pe bia nso nsa beka uyi no edisi nchen a se eye enku na wo pe cosmetics no nkomo ne yedi o ni nyina no nso nsa beka bi ene eba ni nsuo drinks se dwumadie bia ba fie a wanya hoho a wo pese wo som wo mo no baabi a do wani kire akogye wo drinks ene wo nsuo no eye semanhia adwumawura Frimpong Enterprise eho na odi akosom ahoho eno achi se ye electricals ho nioma na wo pe electricals fo na no amusu agya Frimpong wontonton bi ma yen semanhia odi oton a wo bete so ena no kra na taxi drivers fo nso kan se wonfa spare parts mfa mra ne yese munya botre ye kobo hyasase ne so a yese ye pasase ya ntam ne ye bie mo no so ntu wasase ye da kwan ho a no afre agya Frimpong obeba abeje na eho amamre ne amane nyina yaye nti enche kura spare part ne nso enam kwan so a eba ye tete so ye mu obi mebumu na mu ye mu obi mechinchim mo nsa ono no epe ne ho anya nti oba be pramu hu sika nyina Frimpong Enterprises wonye ne saada eni nti wode electrical shop no nso dia ba watete ne niema ne so ehono na wo mo eye electricals ho niema nyina ekwaje wo niema epa chokokwaje wo de ebeboa wo pa Liberty Lane no emu a eni onnamu a se benam betu na ni hwe akona na aborosan na wasi wo ho no animu ho no a ebehunu eye semanhia adwumawura Frimpong Enterprise na electrical shop no wo ho kojo de ne moa wo mepa cho ye nkura bata ne doso enkwantanu mu amu nsuo ne agya ho se mu firi wodan kwanta abenase ene ne mpotemu ba no se obi bi ene ye ya wo de ye dwada yi se obi bi enni kromu a uduru nkwantanu ha ya ne wasi sansan panimfo nso adawroma cars na ko nsuo ne gya ne nyina ye yiwo mu nyina firi kromu aba ha te wotɔ wo niema ne wie ya watena wo ka mu poa ono okro no mepa cho ya na de wani akire ho na atumi aboa wo papa oyi no de si nchen so a jakokɔ no so ye o Mandarina Hotel ase ho egusu edere se buruburu ye tubia ne de akɔhye ha ye tubia ne de akɔhye ha eni nti ye tua tubi de akɔhye Canadian Bank dankase anim ye tubi nso de akɔhye enei Absa Canadian friend Barclays bank ne ye ne di anim hwɛ ye butu ho no mo a ɛho no de ne ye ntum ye bie sa apono ne ye ntum mu da abiri bia obebo afa ho sa na dwo adekye ahomache ede bowura ho nkrofo no 24-hour economy ni yagye a ye ya akire wo mo oba de ope bia won sabeka bambo nso gina ne nan so a enkoba se eya ahomache nti no me kona nkrofo bi ente saa obeba na posifuo ni gina ho no mo a bambo no ehome se etu entu benyi sum bia koto ne yema akodi ujuma 0244 897525 0244897525 and 0206473953 ofre number we ye bejo so na yaboa wo ne krakra mu no pepiasia Ampedu Enterprise ja John Ampedu wono nso so na yedi ne ho adanse yi ene ye ba ne dansie ho akade ne niema ye de ya empotemo ha no mo aka no mesi obi aboa wo mu esuesua ni nyina wo mu usua aboa preko sans wo no ne dosra de kane eya de pa nti wo mu usua ye na mmom mi yi fela ne de ama wo se baabi a wokoto wo cement baabi a wokoto wo iron rods nchensen ya de bodan so se ye marine boss na wokoto
say your binding wires, wire mesh, headpan, shovel, block machines ye, say woko high BA, say woko top blocks, and ye supply a bony quarry dust, say open it, papum, and said ye ne buono, ye to, and ye free factory, dia bre wire friend say factory prices in it ya, and ye pepiasiam pedu. That's what I'm call my honey, beam by fan of no so the cacrato, so no more tongue. May you feel an amount. Min wumuja, but me trail quano, near yen one faso. Odan yawo Akim State Junction. Odan Kronwan sun quantanum. New market and yene from Pons a menshia a Jumewura enterprise. Ne shop no, any dear mushe. Achim swedro for so, mube yen, ewo apieni junction, yene dear mushe. Atias yawa hweniase. And Obefre was 0244 166937 0244 166937 and 0208 299115 0208 299115 Adie bia be hunu so obo ba magye bra me kwan wo ho ka ho nsem kire wo ka ho nsem kire wo no na ya de pa eni nti company si abusua monu wo nkoka mmom ni dwa na debia wo matumi aso yasene na nsempa ene nokore nsemu a nkrofo bi pese wo moma ne hinta na yemu bi ti ase nti yese hinta no yatumi aba be kamu asem a kire wo anopa bia ewo kasafidie so ebre na wiedu ene nti adwenkire ba akomienu e ba ye no yebekọ na yakokenkan na afi yasore so ama dwumadi ahodo aka no nso ye de atoa so amawo e wo fie ha enti yankwai na Facebook no mo adwenkire a mo de fa ho ne yemfa kakra kitwa bi emfa nso so bre no ehi pa yemfa nso so ho no mo na afi yenhwe na yensore so enti egusu a ebie na ono ankasa agye ne ho tata bre ebre kọ eni ono so kire agye ne ho tata yi I see say empese ye bekinkan adwenkire no aba no nti ye be na ye de asi ene ya woda nti ye be konkonwa dem na nananom agunsa e de amayen anwumre ye be hia anwumre nyankopon ya adom a ya na wa hia yen 7 p.m. non son kopem non kono ensu otow awie bo ye be pie mu ha omudum kanea no kra no ye be so generator nti ya na wa tie yen na anwumre ye ba Benjamin Agbesi anase Agbesi Benjamin oya Chimdan Communication Officer NDC obeba sanso na Kwabena Nyachi Ebenezer otai ebone nsamrane se Ken wono nso so Achiase Constituency Communications Director de ma NPP wono nso ebeba ye ne mpanimfo mienu na esi nkonya nyame adom a anwumre na ye ne won abonkomo kama nti okọ Facebook ni so a omo da so kama e wo hono mo a nonson ya na wahia yen na ye de nkomotwetwe no e de abrew ko mensa pillar 2 o message ni mahunu Charles Mafo enso so ese wo hwen ye de na se Cecilia Ochire onso ye da wase o Amisco Spelele onso so ye de wase ena Francis Kaswa muni abusuan kai ni nyina ye da mo se yenkunkunwa dem